Son of Man, prophesy. I'm seeing a dog. Yes. That dog, you have named the dog Biscuit. Yeah. Can I prophesy? People of Ghana, are you ready for a powerful experience with the State Seer, for a spiritual renewal, healing, prophetic insight, and testimony? He's a spirit being. Oil na okutano. So ujitia, it is faith. Hey! Ujitia. Hey! Everything will change for you. Hey! What a time and moment it will be in the vastly power-packed presence, full of fire, healing, and attestation of good news with our state prophet, KB Emmanuel King. Oh boy, oh boy, This transformation service will take place at Accra, Medina, Abukobi on the 2nd of May, a morning service to be precise. So come in your numbers to witness the great wonders of our State Seer. Nyameba, nyame onshirawo. Many a friend Dr. Ogyaba. Ubetimi afre me honorable. Aye, because 2028 mekwa stand for MP. Ewo Bunkwawo. Denchira district. Mekọ ho. It was me some memory. It's just by the way. Okay. On the 2nd of May, yeye asori wanwaso ewo Accra, Medina, Abukobi. Me pese wudi adanse. Amen. Amen. Me ba asori wa say na papa hu ade fam na oka kire me say opese omboa me ushtie papa kasa na ye me masemu oka kire me say opese omboa me na me nchano meni enko baby baako enyame bepeja me me ka hye nyame enuonyam say ohun obi no boni di nchem no ka kire me say me yi mako mo ni bibia ncha no nko nipa no so na debia mesa be hia ma be dia dance me ka hye nyame enuonyam say wo be hie obi obeje wo de wona be ma no ni obi be kasa amfa so ni so o kan sa asem ni kire me jaye a me ni sa nipa na o kan ne ye no me ka hye nyame enuonyam say asesa no aboa no ti asori de mu adie mewu anya wona wo de 10,000 say nipa no se fa brem no won se kese ma onchi asofo ndi kra by day our friend and one of can say or person me so seed or papa and what the 10,000 share you 10,000 from brem boss even the lawyer no kra or first or call the lawyer no wa 3 minutes call lawyer no money di office and I do favor what a money no US so the big gugu and our country now me a big gunta me the atade buy who the big gun am the command what the command na me ka chance Ogyaba nka se me fan ma no dem Ogyaba preach say enkom share 90% 10% e wu nipa no so ma ye for 10% into your ho so on shatter de no me explain no lawyer no ko lawyer na gini document sanka chance said ending of this boss say ma Jesus why they saw the spirit mama kotenasia they saw the spirit God. Praise God. Hallelujah. Yeah. People told me papa me yeri fremu na me dey buy. Timi buy me na tinase no kyerem so. Nyama na omwa busafo no je free me sem no ama me nsuro na me ba hye manan. Oho hwe me ni ma na okacham se de bi. Me buafo me kyiriba. Me fi sa grobi no odi. Me ko fie oho na me bra frɛ me free kuma se bro uti fie wo ye den. Then opeso ye na me si wo. Bro me ni hwe bia ma ye o. No se kopeka na me ntoma. Straight okoto tipa truck 700 million. Hey! Odi mami. Sa me fan ko ejima na me mfa. Me tipa paso a 7 billion up. Nipa na me ka se obeya oboafo ye wachiriba. Why na talk ka na ma? Ko openyi ko. Eya na obusa ho se enti wo so betimi adi adanse ankofo di bi ana. Eya na obusa ho se aso
Enioma kɛse a Kristo ɛfa ne nkoa ne ne diifoɔ so yɛ ma nkurɔfoɔ yi wo nso wobɛtumi a experience bi ana ae wobɛtumi ne nyinaa ne sɛ wobɛgye ɛyɛ ne diifoɔ no di ɔsɛ gye Awurade Nyankopɔn di na mo ase bɛtim na monyi ne diifoɔ nso ni na mobɛdi yie ɛkyerɛ sɛ wo yie die no ɛbata wɔ diifoɔ bi ho afei mekɔ Nigeria sika ba metumi ma maame 2000 wotumi hwɛ maame papa wo ya so na wo sɛ abɛtu sika no abɛtu sika gu me so ɔmo nti aseɛ ɔmo ni so wogu ka ɔmo nti aseɛ meba na abɛtu sika because business yɛ den ɛkɔ so emiriti papa 6 months ɔmo mem 8 months 6 months na metu ewie me se me pebiem pa me kɔɛ na ɔmo atwa me 80,000 hey na ma sɛ so nti sisi a business sika sam dey fine sika sam ayɛ fine sika sam yɛ fine ayɛ fine me amitimi hu fancy me na me mu ya ha sisi me na me mu ɛdɛ ɛyɛ tu sika sam ayɛ okay woni mo nkɔfo Awurade afa yɛn so ama ɔmo prophetic advantage ama enne ɔmo di yie ma ɔmo di adanseɛ bebree kwa wɔn wa aburokyire me wɔ platform bi kura nipa egu so over 1,000 ɔmo nyina gu aburokyire ɛno ti na edu baabi a mitimi ka kyerɛ wo sɛ die nyame afa yɛn so ayɛ ama nkɔfoɔ no nyame asafo entimi mu da because sɛ wo kura wo ti fie kura no sɛ wansɔre anyina kura sɛ wobɛgyina ma asafo no a wɔn a Awurade afa yɛn nsa so ama ɔmo adanseɛ ɔmo akɔdu aburokyire ebi anya adwuma yɛ ebi anya ɔmo promotion ebi anya ba ɛde ato wɔn yam no ɔmo nko abɛgyina ma Christ aye me pesa on the 2nd May ɛyɛ son of man prophesy ɛyɛ that prophetic clinic no a yɛyɛ no wɔ Accra Madina Abokobi no me pesa wɔn so wode wo haw ne ba praise the Lord hallelujah me ba na ba counseling papa said then na permission please card ya hwɛ me ma ampa me mantafo mo wie school so abom e wo se ba kokɔ tro remedials miniska kwala me no ba ko pese oye cosmetology ba ko so pese ko legon ozam na no frɛ mo santiva man mo ba no betro so tro wi ani tua kakra ampa kwa ntwae o troye o twae legon na fan da ya ka year 96 million so on them free hi me ni nkofo kwa kun wo kam because of papa we twa mate bi aso so nim no ya me so fu bi wa mebo Kristo ka sɛ bi na yɛ me de ɔse mo a masoa mo ne so abrɛ na mo kɔn mu buo mo mfambra ne nkyɛn na ɔbɛsua mo ɛnnɛ Kristo de yɛsi hɔ sɛ ne nsi anan mu ɛwɔ atiasefo asase so ɛno ti gya akasa ne dede no na sɔre bra na bra ne yɛ mbenya encounter na Jesus Christ mfa yɛ so na wɔ mo awo esra wo hunu ne sɛ adom akyɛde ateme soɔ no honhom ateme soɔ no ɔsoro Nyankopɔn Yehowa ɛna wada ne ho adi akyerɛ me ɛna menya tumi a mede bua nipa ma ankante sanka me nka ho wokan Proverbs chapter 20 verse number 27 ɔso wɔ nipa ne honhom the spirit of a man is a candle unto the Lord ɛno nti mepɛ sɛ wohwɛ adom ɛteme so na wotu anamɔn na wo haw no anyɛ nsrepe wɔ ɔbra so a mo w'ani antutu anka wo nsɛm ɔbaa ebia na wo pɛ ba ebia na wɔnenam ayɛ deɛ ɔbɛyɛ bia yɛ star biaa bi ɛwɔ mpam nhunu hwee edu baabi a na nkumafoɔ na wɔn nsewfoɔ edi watam ne adeɛ eti wonte da sɛ adanse akɛse na epiepie fa abawo ho ɛwɔ saa TV so nyame ya adoma yɛ warewie na awo ne ma try na awo ne ma na so nyame ɛfa wo so ɛboa yɛ nyame ama yɛ ba baby boy kama monya baby boy kama nti asɛm bɛ na ɔka kyerɛ wɔn mo so ɔmo ware wie a na awo ɛmma no den na ɔka kyerɛ wɔn ware na awo ne ma ya na nneɛma bebree ɛka kyerɛ obi sɛ ɔmbra ha me deɛ no na yɛ very deep ha na obiara ntimi hu nka kyerɛ ɛso so me ba ha mu sɛ first na ɔka wo boss na me nhye me na me sɛ Nyankopɔn deɛ ha na madwin de me last stop ne ha
na nyame yɛ maa me ntimi da nyame ase pa me ka kyerɛ obiara watry a ɛma no sɛ wɔware foforɔ kora bra na ebia na biribi bɛsi ho kwan ma wo ba nti bra amen apostle na den na onso woka yɛyɛ ka ne sɛ dokure ne yɛde awurade ase ɛsiane sɛ yɛadwuma yi ne sɛ ne yɛsitie no duru baabi a woahwɛ ne yɛnneɛma bɛgye w'akyinneɛ kakra ɛsiane sɛ wotumi bɔ mpaeɛ nyame fa wo so yɛ bi ɛne ade nanso deɛ yɛhu ne sɛ wiase doctors yɛ refer a ɛduru baabi a wɔ sɛ yɛn nso so yɛnya nteaseɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a asɔfoɔ ɛbɛhia sɛ agbasɛ mu yɛ duro wohwehwɛ akyiri kwan na awurade fa so de boa wo ɛti yɛde bae ɛma yɛde bɛdaa wo woka kyerɛ sɛ yɛnkɔto yɛ adwene mu na yɛnda deɛ wakyerɛ yɛ kwankyerɛ ne deɛ a yɛayɛ ne nyinaa awie ne mpaebɔ ne nyinaa a yɛayɛ awie no yɛnkɔ ne yɛnkɔda yɛnni yɛ adwene mfiri so ɔmo yɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo frustrate me ɛwɔ nyame dwuma mu yɛnyi yɛ adwene mfiri so na yɛnto yɛ adwene sɛ biribiara nsi na awurade bɛyɛ nokore nie sɛ yɛkɔɔ yɛyɛyi yɛ ne yɛtoo yɛ adwene bosom mmienu pɛpɛɛpɛ ɛna maame ɛmaame hu sɛ nsɛnkyerɛnne asi after direction no after direction na yɛ ka sɛ ko yare asɛm yare kam ko to do anu kra obi na ka sɛ me check na yɛ da se dɛ nyina ma awurade yɛ da se da ma awurade sɛ wafa wo so wafa papa so ama deɛ wɔkyerɛ yɛn ɛne siti a yɛyɛ nyinaa no awurade ahyɛ ne ho animuonyam na wakyerɛ yɛ babɛɛma yi yɛwɔ ha yɛda awurade ase amen animuonyam yɛ awurade deɛ ɛno ti na meto nsa frɛ wo me se ɛntie deɛ nipa akeka ɛfa ɛyɛ odiifo a wo wagye na die ho 2 Corinthians chapter 5 verse number 16 wɔse ama mo nhwɛ honam no sɛdeɛ nkɔfoɔ bi hwɛ Kristo honam no na wɔkɔɔ ne kurom na ɔmo hwɛ ne tebea na ɔmo hwɛ baabi ofiri ehunu sɛ ne papa yɛ kapentani ehunu sɛ Dr. Ogyaba wɔte sei ɛna Dr. Ogyaba ɛne yɛsi sei ɛno nti Kristo hunu sɛ ne kurom ɔmo agye n'ani adɛn ɔmo hwɛ honam no nti wɔntumi anyɛ nsɛnkyerɛnne wɔ hɔ wɔn sɛ nneɛma bebree na Awurade afa me nsa so yɛ ma nkɔfoɔ edu baabi a na ayɛ wo sɛ sɔre kɔ papa yi mehunu nyame bi wɔ ne mu mensɔre na menkɔ ɛnso wotie yɛse mpakyɛw ɛnhwɛ obi hyɛ brɛ ho mfa mmɔbra ɛntie yɛse mfa mmɔbra wobɛtena hɔ sɛ wo nneɛma bɛsɛe ma yɛnhyia on the 2nd of May ɛyɛ anɔpa sɔre anɔpa 7:30 na wɔ hɔ because woama ntam a wonya baabi ntena ɛno nti saa anɔpa sɔre wɔesei na Awurade honhom ne bɛsi me so ama makasa kyerɛ nipa mma ne apae wɔgyeɛ ne fa ahodie de ama nkɔfoɔ deɛ wɔyare wɔbɛnya ayaresa ma yɛnhyia 2nd May Accra Madina Abokobi ahanyɛ din muntie gentleman yasɛm nye din na mutie memba asɔre wɔ ha na sɛ mobɛkae a moyɛ all night bi wɔ ha last month that was 22nd March na 20th March yes ai na prophecy bi bae sɛ mobɛkae a abaayewa bi ɛna sɔfo bɔɔ me din Johnny Ayakwa sɛ wɔyɛ bank adwuma mokae have you heard this name Johnny yes Johnny yes I am hearing the same name as Ayakwa yes please I am seeing the person as a banker yes because I'm seeing him standing at the bank. God said she did good to someone and the person prayed for Johnny Ayakwa, and for her for the person to pray for that Johnny, God wants to have mercy upon his life because I am seeing that Johnny losing his job, someone who is losing his job, and after losing this job he will be jobless forever. It's like someone has attended school but they just want to pull him down, they just want to break every effort. But as we are interceding for him, yes Lord, someone kai mama when some show in fact mo name me story no I me be hu papa in fact
me jichinye pa. Me very stubborn when it comes to my faith because me person me nya solid evidence. Inti, in fact, me pa be hu papa no, I still had my doubts. Yes. Na me be hu papa no. And no reveal it to me say you have spiritual marriage. Now that is the cause of all that you are going through. In fact, me who dream me ama na mintimi die manu ponkasa. Papa can na me te wo me hu nyina wo so. And that moment, God ministered to me, said, this is a spirit man. He carries a spirit that is heavy. Say, who say, or your Ogyaba, Dr. Ogyaba Nejina Wana, what messy? He is a spirit being. Oil na okutano, so ujidia, it is faith. Hey! Ujidia. Hey! Everything will change for you. Hey! Me kasha nyam says, "Some kind me story now." Me call back to the office no. I said, "No, a foolish case." Are you foolish case? Everybody that had an issue with me, Obia only me your fam say, no, what is happening? Someone be ya kwanchire. No, what is that? No, money me. Almost me no won't come. Ya solve issue no. Ya solve. I am seeing that Johnny losing his job. Someone who is losing his job, and after losing this job, he will be jobless forever. It's like someone has attended school, but they just want to pull him down. They just want to break every effort. But as we are interceding for him, yes, Lord. And this is my first time coming to service here. Hey, I gave me person me the show crying and say that day I was sleeping in my house. What then fear? Me mba sorry wa. Na makose me Ogyaba follower. Omo ka testimony nyina obia so me ba so for me ba me mba hada. And then a prophecy comes for your sake. O say papa boy ni year obi papa and na me ne bomb pie man. And God says I love him. Because I love him and they hate him, I will save him. That was Okachi, I'm sorry for you. I said, Mom, Payama, Nipana only Hano, if you know what dano. How can you challenge this? It's me by any now. You're probably Bejina. I said, Mom, Payama, I'm say ready. Send your muye mammy. Send them pay your mom. And I thank God, say, I've come to join this family. In fact, Ogyaba ka you will be passing no, and I'm a family phone say we me yan come the bed share no. Obia wa doubt it. Was so one doubt. Share no say, this is a real man of God. Go and tell that Johnny. Ayakwa or what? Ayakwa. He's a good person, but something is happening at the workplace. Go and tell him whether he will believe it or not. I am giving him the information. He can choose to believe. I am seeing a meeting behind closed doors against him, and they are claiming this guy. And I'm seeing a meeting, and there is one lady who has vowed to cause trouble until that guy loses his job. And I am seeing a certain man, Sakura man, at the workplace, and the person is there as a manager. And the person, they have already complained a lot to the man. And so the man has developed something like hatred for this Johnny, and the man is about to support them. And this Johnny has realized that there are a lot of enemies at the workplace. He is demanding for transfer, and yet they are not giving him the transfer. They just want to frustrate the guy. God said, I love him, but they are hating him. Oh, and as I'm speaking to you now, there was a shortage at the workplace, and I'm seeing the money as 5,000 Ghana cedis. Major. And now they are claiming for you to always make us lose.
We want you to go to the house until further notice. I am seeing the guy is at the verge of losing his job. God said, I love him, but they are hating him. Oh. He has a private matter. The reason why they are tormenting, they are maltreating him there. I have all the information here. Go and tell him that I am the state here for Ghana. Hey! The chairman general. And today's message is a confirmation. There is a difference between the flesh and the spirit of the man. You will reap the benefits of the shepherd. Me call fear no. Me TV am dey share Ogyaba. Me call a TV na call. Me te talking na kwa me hu hwe. And na me di me ni ko gina ho a select ya na me say no. Me ja to. Ti say ano. I listen to the man of God. But who make me who know, but I told myself say mo se mo mama nhwa me tie. Mo mama nhwa. I want to encourage all of you. I told myself, I said, "Yo, take also for Nancy, a bar for ye, a bumpaye, a bar sorry, a year committed." And that's for her. Not me, I'm a year foreigner. I don't have any idea about this church. Next thing you need to me, how much more you the sheep? Intimate pamacho, they all canon. If you understand the shepherd, my sheep know my voice. There's no way our Bible ends. Check yourself. Check your faith. That is what Jesus knew, that faith is very difficult. Master seed. Yes. With that one, you can command the mountain to go and fall into the sea. That one. That means that the whole foundation of our ministry is the faith. Faith, no. If you inside, you've lost everything. Heaven and hell, Jesus Christ, your salvation, everything is founded on your faith. Faith. One country give. Money now, bra. Oba office no. Me bo ma mi din na wusu. Aden na wusu no. Because den na wusu. Me pese me hu. Adey. As I was saying, me chinye pa. When the prophecy came, there oji chinye wo ma dream mu ka chen, so say obi na ka chen settings. Into me me punch serious o. Ebia unima unim. If you don't know, you don't know. If you know, you know. Me ram no. Na me ka chen me ho say papa we. So it me bo me ma me din. E ka me ma no asema. Hands down, I surrender. Into me calling our canina, I was just 50-50. Then out of nowhere, he just mentioned my mother's name. And then I give up. And he will give you up. And a DB or why you different me, mamma. So who name na unim? And no cancer, deal. See, Papa, why? That was the moment of revelation. Said he is a spirit being. Dwelling in a man. Who respects his spirit now. Ekuta that authority now. Your life will change. Amen. Me pese wudi adanse say. Me pese wudi adanse say. On the 2nd of May, here for the free ba. Of Water region. Northern region. 2nd May. Sorry, by 7:30 no wadru ho Accra, Medina, Abokobi, Brabeshia wodi hunufo na aban ne born abaso se omohwe ne nwuma pa wo yenti yama ne de Stacia na honorable day Ghana flag gu mi ko mu no me pese wo baba behia ebia na watete nsem so omoboa eyaza wo de wo haw ne betena ho na wo haw na dane azaa atena wo hyebere so
We say the Bible say I azan ti me ma. Ah, ti mo ba bia wo se ya azan. Any azan ne wo be ye pa. Eni na bie bie maka ho. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Can't you go? Oh yeah, yeah. Funny way. Oh yeah, yeah, Isaac, Jinan Chase. Me mo no aya announcement. We are Yaminipa. Dabi. Me ma say me ma me say munyai. Engrofo. Afedi anyaza biam. Akase be pie when you pen is okay, yes. Hey, mama yeniasa. Yoko say. Yoko. Wasi asu bibi pa bi betimi afiri Nazareth aba na Philip Sebra behwe on the 2nd May mayenhia Accra Madina Abokobi na wubedi adanse ebura dwen ene ntiase so wo baba behia eye de Stacia honorable ba ko pe wo baba behia me ewo Accra Madina Abokobi anopa sori ewurade nyankopon honhom ni si me so a ensem a meka no wo ebeje wo nsem eden na ewurade na me papa Dr. Ogyaba so ayama during the service no na osi maami not ho na adegu nikom obi. If you can speak English, well, you are free to go. You can try na osi adegu nikom on sorry mra. To be frank, na me expect say me na offer me obi suti mani ma bibi gu nikom enti nipa no sorry no se enyo no offer me na me koye onim ni oka nti me danyame ase oka say accident ya hihye accident amami but o de na nanka abekwa akorua cars no ochro din no wo board so me names din no and ochro phone number no eno so ni meeting better wo me phone so na anwansem ne say phone me save driver no say court driver say me shia no wo court no de me buy nti me ko ba bia ono ana me frɛ no mama share sadi we Peter winimu a kase minim patro minim work it man don sem fa she ho mama shadia mi hunu sa mi mami odamojam ana mi bu se urade se na eye dan Ewurade bue mani ema me hunu se na eye edebiti se edwada awia 1:14 me hunu se me maami wakaka mu moja nwunu no onwu ye but wone nkofo omu twetwa yi no kasa omu yi ni wieye otofom eno ano no Jesus Ewurade bue mani ma me hunu se sonsom omahia te se abayifo na omo ka ne se ma me we se aye na dwene se obeba ba baje ni monyam moma ye mpekwan bi so aye beyi ne nkwa afri ne nsam Jesus ba ko sori ya me hunu se ofra ntoma na ntoma ni di afi bi esan ono ankasa de ne nsasi ne bo se samo soma me se me nkonkoye baako no batema antumi enti monsan fa foforo yi mfa nhye me amensa na wedie meye ho adwuma ama mo de me asi akonya no so se ohema me hunu se panyi baako a wono ka ho no ka kire ne se ene ekona kwaye wadwuma wo kire wo mani mu no mani so ade me hu se wo yirae wo yirae pe na me hunu se abrantie bi ehoro ka maami ni koko gina abrante na chia na mehu se wo wura abrante ni wo wura abrante ni mehu se abrante na fa ni key was park car anche na maami fra abrante se be fa me ko baabi na se de be ya maami be hu
Abrantie ye wo bia otwika. Ana Awurade kasa kyerem sɛ yɛde maame wo kɔhyɛ abrantie ne nsɛm. Jesus. Hwɛ number way 024 08 99974. Ko winim number no enti ko fresh our number we mama. Prophesy, Metro. Hey! Work it. Oh yeah, adie yo. Something is about to happen. Yo. Another chapter has started. What gonna adie yo? Oh yeah, oh boy. Oh yeah, adie yo. Oh yeah, adie yo. Oh yeah, adie yo. Anywhere. Peja on sakosro. Oh yeah, adie yo. Driver what do ba ne? Wobɔ number ne gu phone so. Ɛna wohu sɛ yɛ wo driver wa do ba. Ɔde me ba anɔpa yi ampo. Na me say wow. Ɔsa kan sɛ manya accident ni bi pen ampa last year February. Ɛno de na yɛ brutal but nyame yi me free mu kura. Kan some assaulted 3 times. Ne tai nyina ahwɛ soro. Na just said the doctor kan yɛ no ɛyɛ saa pepepe. And now buy what be hume. Wo buy what be hu asofo yi bi. Wo buy when me abedi nkomo. When me mai bia di nkomo. Wo si free car wo obi akohia driver no. Obi anhia driver no. De Awurade ka kire me ne say, Shankom. Wo be driver na sem. Ɛna no kra wo fa no, ɛma wo de wo kɔ baabi. Enti anya ha nko ana wo de waba. Na ɔma hunu sɛ wo be na asem because wo bu ade. Anu ti moma yempe kwa bi so na yemfa ni wo ne nhye ne nsam. De Awurade ka kyerem sɛ wenya accident pain but hwe anya wo. Ba we say dear maame na nkasa na ɛbɛbɔ wura driver ni mu. Na mehu sɛ driver no wa hunu de aye no wo de car na wura another car kɛse ase. Ama car na si asimo so. Ama ye twetwa yi maame na ni gusu sei. No hunu sɛ ne nan ate da fam na okurikuri. Ye yi no to fam sɛ no wo ha. Awurade ka kyerem sɛ wo ye nipa papa na hwade oni baby aba so da ye afa wo ho. Na ye fra no Michael Boateng wo ye asɔre elder. Eye wasia. Wo be so da ye sɛ wo su. Ama wo be fie. Wo baba be du fie na wo su no. Na wo busa sɛ wo wan a ɔmo si wuni ho. And now one kasa so next week Wednesday wo be so da ye wo be hunu sɛ wo bia wu ye frɛ nipa no choice ɔkyere ebia na won kan nipa no but wo kɔ a busa obolo maame sɛ ye frɛ ne sɛ okay Why adie yo. Chama general. Why adie ye. Yes Lord. Why adie ye. On your way. Sa driver na make no ono ne ye frɛ ne Peter winim etu wo kɔ an wo busa no de Awurade ka kyerɛ me ne sɛ next month on the 11th enko ba bi ahyɛ dem. Oh, bon sam kasiama Jesus. Asɛm ni besi serious. Si de ebe ye maame no Jesus. Hey. Montre mo nsan hwɛ no so ma. Nti wakyerɛ me nyame nyɛ me da nyame ase paa. Wɔn a wɔte fie no obi a mmɔmɔden ano mmra na nyame gusu yisu no. Nti ɔmmra na ɔmmɛgye ɔmo deɛ. Nti amen. Aya. Ɛnuti me ka kyerɛ sɛ 2nd May yentu anamo na yenhyia na ɛhaw bi te wo so. Onsa wo do visa kɔto mu kra wonte wo monka.
wopɛ sɛ otu kwan wokɔ ane abanso visa wokɔ ane abanso visa afei deɛ duru baabi sɛ aborɔfo no sɛ wosi wɔ biem koraa na yɛbɛtwa atwɛdeɛ ɛna woda ho te fie rɔ to anamɔ na me se menka nkyerɛ memmɛtena nnwa m'anum o daabi o mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ awurade ama me tumi sɛ wo se meboa a hwɛ tv no tena tv no ho na hwɛ ae tena tv no ho na hwɛ sɛ awurade ama me tumi anaa wɔma me tumi a awurade akyɛ me adom akyɛdeɛ a mede pa wɔgyeɛ fa ahodie ama nkɔɔfoɔ mpempem na dɔ me ɛno ti sɔre bra na yɛnhyia 2nd May anɔpa sɔre ɛyɛ prophetic clinic yɛba bɛdi kodi mysteries na yɛahwɛ adekoro nti a wontimi ntu kwae adekoro nti a wontimi nwareɛ adekoro nti a wosɔ bibia mu a na asɛe adekoro nti a wɔwɔ me wɔn mma ne nyinaa da ne nkwaseafoɔ wɔhwɛ nkwalaa no a na wosu gu yɛ mepakyɛ wo saa on the 2nd May no fa nkwalaa no nyinaa picture fa bra so dan ho na me se mebɛtene me nsa ahwɛ wo na wo mma so mahyɛ nkɔmpapa bi ato wɔn bra so na awurade nyankopɔn ama na ba mu ɔsɛ onipa ba hyɛ nkɔm na me awurade mɛma na ba mu saa bere no du a mbɛdi kla to wo life sɛ yɛ yareɛ pɛ wobɛhu sɛ tu ayera yɛde akwankyerɛ bɛgu akwan mu 2nd May na me se wodu hɔ na sɛ woanhunu nyame na woanti nyame ne a na kyɛ sɛ woamma right place nyame ayɛ bebree ama me ne me ku me ku na ɛdɛ me baa ha sei na yɛbaeɛ no yɛyɛ asɔre a na nyame nam wo so papa so ɛna ɔfrɛ me ku ɛna ɔfrɛ me nso ka ho na nkɔmhyɛ a papa hyɛ nyinaa me ho dwiri me ɛdin a ɔbobɔeɛ ne nsɛm a ɔkaeɛ na me ku yɛ process for aburokyire papa ka biribiara bɔ ne student number ɔka kuro ka biribiara ampa nso biribiara ba mu sɛnea papa kaeɛ no in fact me ho dwiri me paa ɛso nyame ayɛ me da nyame ase ɛma me ku abrabɔ na sɛnea adeɛ no baeɛ no ɛba surprise yɛkwa yɛ ho dwiri ne yɛni nda sɛ ɛbɛtumi aba ntɛm saa ɛso nyame ayɛ ama sɛ sɛ me ku ɛwɔ aburokyire meda nyame ase ɛma na abrabɔ ɛbɛtɔ sɛ ɔwɔ US sɛna papa a wokaa no school a wokaa sɛ ɔbɛkɔ no saa pɛpɛɛpɛ ɔhɔ a na ɔwɔ ne student ID nso ɛno a na ɔkita nkɔmhyɛ no sa pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ saa pɛpɛpɛ sɛna ɛbaeɛ koraa na ɛyɛ yɛ nwanwa because sɛna buhyɛ na yɛho dwiri yɛn aha na nkasa yɛho dwiri nti na yɛhwɛ de nyame ɛbɛyɛ yɛhwɛ sɛ saa pɛpɛɛpɛ na nyame bɛyɛ ana papa sɛnea ɛbaeɛ no yɛkora ne yɛni nda sɛ ɛbɛba ntɛm saa ne yɛni nda koraa sɛ ɛbɛba ntɛm ɛbaeɛ naa nso process within a week pɛ ɛna ɛfaeɛ ɛna ɔkɔɔyɛ nti biribiara yɛ ntɛm so ɔkɔduuyɛ saa country no the student ID biribiara sɛna papa a ɔkaeɛ no ɔbɔɔyɛ na wotwerɛɔyɛ koraa ma yɛ saa pɛpɛpɛpɛ student ID naa ne yɛde maa no sɛna wotwerɛ board no so ma yɛ saa pɛpɛpɛpɛpɛ bɛbakyɛ a ne ɛnkɔm wɔ ha sɛ mfakyɛ the same thing the same country biribiara nsesa ɔse nyame ɛwɔ hɔnom nyame wɔ hɔ na yɛngye prophet yes prophet Ogyaba yɛngye ne ndi yɛngye yɛdifoɔ ndi na deɛ ɔbɛka biara no yɛnyɛ deɛ ɔbɛka sɛ yɛnyɛ biara yɛnyɛ na nyame wɔ hɔnom paa yɛde ate nkɔmhyɛ a asa aba mu saa ɔba sɛnea ɛbaeɛ no so sɛ ɛba ntɛm na ɛyɛ koraa yɛn ho adwiri yɛn sɛ na woka ne yɛni nda papa ɛyɛ ɔmoawa sɛ ɔmo hu sɛ nkurɔfoɔ ka ebi wɔ ha ɔmo ngye ndi bayɛ deɛ yɛhu yɛnim deɛ nyame ayɛ ama yɛn ɛnam so ayɛ nti ne yɛdi adanseɛ kyerɛ ɔmo sɛ ade no ɛnyɛ ntoro anaasɛ ɛnyɛ kɛkɛ ɛyɛ adeɛ ɛyɛ real yɛnhyia on the 2nd May ɛwɔ Accra Madina abɔkɔ bi na me se wo hyɛ bere no ɛntɔ fam da
Me pese wudi adanse. Me the lady part. Oba was here. Patron me di Teni. Teni, which is a Muslim name. Patron. Radin Shroud. A day na a radin nam yam papa Dr. Ogyaba so. Eye ma me pese woka e kira dofo a e hwe ye nyina. E day na si. Oh, radia ye bebra mama because 20th March me ba all night and me sure say wa wo hwe me bia no say wo hu ye because wo hu ye say lady bia okọ Kurdistan that friend Dini sambo bie mo mama o say dey Kurdistan ay chese nyam no sa nkom hye no kora nka na me no mate Pakistan pada Kurdistan me pa chan someone wants to travel to Kurdistan. Don't go. Someone wants to go to Kurdistan. Mama, you are going to die. This is what the Spirit of the Lord is telling me. That someone came to stand here, and the person was like, I want to go. Then I will go and work to come and help my family. Because I've entered into her family, I'm seeing poverty upon poverty. No one is helping her. So, out of frustrations, she wants to travel. But God said she will be sitting on a seat, but they will be bringing her with the cargo. Next month on the 11th. Mama, don't go. God has saved your life. Hey. Yes. I'm coming on. See. Nti ebepie na da frɛ o ka sɛ obi kɔ Kurdistan na nipa ne mbra na me pie ye nti sɛ nka mamba nka mewu because nka me gina hand nka me wo Kurdistan because na nka me kɔ on the 12th April nti nka me kɔ ama endra Saturday ye me 1 week amenya wo Kurdistan nti nka me koduru ama ne omo hwehwe no omo de mi aye ama omo nsa aka ba mi be pie efie we mu no nsa kase bi to me so na sansa no ene na eye da Dr. Ogyaba o mana me ti asese me kwa akowu na o ka kire me se ma me nko ampa so manko minie manko me ti ase mi wuye oyanka uko oyanka mi kowu ena menimi se mi koya so anka sise mi nam owu mu process no mu was niama na papa boss senke beto no ano den ena nyama bebre hotel na de omo de me be ko enia papa boy okai na te se woni tro de bi ondi tro na me efi ho a me fi sa efie we mu no me dia high me fi ai me dia high me fi ha so na me wuada amen nye bebe bia me ba na menim se efie we magin kwa no ensa kese no atome so nti me ka kire nia owo fie se Kurdistan girl na okwa akowu no oni o the nyamia yama lady. What God has done for this lady, I think money can never buy. This is what I saw. I saw her, and agent will be taking her. An agent will go and give her to someone, and the person will also give her to another person, and that person will start maltreating her. And I'm seeing two men sleeping with her, and after sleeping with her, they decided not to pay her, and every night they will go and sleep with her, and they snatch her passport and place it in a bread, and they place the passport in a fridge, and the girl started searching for the passport, and I saw the girl was depressed. She was depressed. One morning she woke up and she said, I need to end my life because I don't know what to do again. And I'm seeing the spirit of anxiety took hold of her and started manipulating her, and I saw her taking her own life. They came to meet her in a pool of blood. She killed herself. This is what I'm seeing in the realms of the spirit. The Spirit of the Lord said, there is one lady here. She will travel, but where she is going, she's going to end her life. That is Kurdistan.
Hi, mommy. Sikasa no what you are. What you are saying? Me must ask me 250 million. 80 Sika would you room your 200 million? First agent no the Sika. She a woman for F 200 million for a war back. Mommy, make sure we see come my man for why. You see come them out. Make sure we see come out. Say you go say who won't come. Radia baby. Ai, me ba all night wa hasi. Na me ba all night no. Yesterday I sorry na nkrofo mienu mpo enwie na da o frɛ me. O frɛ me no na metie gua no so na o se obi koku di stand. Nipa ni kwa kowu ma no nkonti o mpie. Me sorry ye me hwɛ hɔ nia na obi anso na me si de bia ye mia. Kudistan na mi di na America mi ba enim ho. Na mi ba enim ho mi suye because na mi wiase no na mi yese mekɔ na mabɛboa fie. Ba me ba ha say sa enumbre no. Irade kyerɛ ni to me. Irade na me papa so kyerɛ ni to me na sanka mekɔ ya anka eyo owuo na anka mi kwakɔ owuo na anka yo haw ne amane na komu kwa lucky me ashede me repi me ni aso e yampa because kona man konu mpunu tata mo tata me no amu tata me to the extent say me yi me si me mpo efi me phone mu omu pese omu track me na omu beche me ai omu pese omu beche me ne yerade na wa yama me wu akwaba da me wu Messi menyim ena mo say onyim menyim dia me nkonyi nyinseni na me mbesinko ai omo se menyim me nkonyi nyinseni na me mbesinko da me ba wo he ya papa ne frɛ me se onu mpo omo kanu na oka so omo boa police ni frɛ na like omo hana ma onu mpo dumi ni phone ai me nan kwan so a me ba ha ya me de me sim ni shame an of friend me say hey ajo a me si da do mu phone no man kan cho say sim ni men use biem kona ko twa sim foforo na nyankrofo ne ye ne ni soso me ba chan ai me nko yi nyinsen na me besenko omo twen me e nyame na chese kunu omu pese omu nkokume omu hia me de omu aye omu de ye omu de me ye omu ade ba enam no so ma wunya pesa no was wonu ni bia bi ko de nesi ai ni nwane ko ho no se nya 2 weeks impo ni nwane ewu ai nya kudi stand different ko ben hwa ni nwane ko wu ho a omu kofa ni nwana ba ena nkomo request se won so ko ai ena wo se wo ka wa bo nyina wo enya de bi me nko because me hunya me bi nyame ne sada me so nyame bi me refie we mu ama irade me ni se wa ya ama me da me hu da TV su na me show ai me ba me pom lorry friend na me di ba yo enso irade ya ama me ama e ka me boy no me nsaka wasanso age me nkwa ama me enam so da me da wase o mi you I am kanfo me da wase ai me da wase abribia me na me wiemu esumu mi dware mpo mi bodi me ma mi ate ho asem obeba ha se
Kamenene ne baba metri ba ne yare. Nti obeba menene beba pa. Me ma mi suye ni hu dwiri no. Mi sister hu video no mpo me ma mi went to me anhwe video no. Saa so na mi sister so went to me anhwe video no. Omu yi wo TV so mpo mu ntimi nhwe ne nani ani sio. Say Child of God, I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. I respond to the name Prophet KB Manuel Ken. On the 2nd May, we are all meeting at Accra, Medina, Abukubi. I just want you to experience that prophetic power. Yes, I want God to favor you at this point in time. I want you to see the goodness of the Lord, whereby you can also testify that Jesus Christ is the same today, yesterday, and forever. There are some things that is bothering your life, and this is the right time for us to be decoding mysteries out of history. Maybe you are believing God for a miracle. You are believing God for something great in your destiny. This is the right time. The Bible says, by a prophet, Israel was redeemed, and by the same prophet, Israel was being preserved. So it tells you that your preservation is being tied to the prophet. And so it is better for you to believe and live than to doubt and die. A lot of people who doubted prophetic ministry, and now they are nowhere to be found. So I am just inviting you on the 2nd May. You are meeting your state seer, your prophet, on the 2nd May. If you are doubting Thomas and you just want to experience that prophetic power, this is the right time. I want God to see you through, and I want God to make ends meet in your life. So if you are seeking for promotion, this is the right time. If you are believing God for a miracle, the fruit of the womb, this is the right time. On the 2nd May, do not miss this encounter for anything. When you get there and you are coming from Volta region, take the numbers on the screen, begin to hit our line, and we shall give you any information that you may need. And so you just come with your family on the 2nd May. It's morning service, and it is strictly prophetic, serious prophetic galore, whereby divinity is about to meet humanity. Is that you realize that there is a prophet on the land? Yes, I am your state seer. So if you want to see total variation, total transformation in your destiny, this is the right time. 2nd May, do not miss this encounter for anything. If you are sick, the Bible says, by his stripes you were being healed. Also, that resurrection power is about to sort you out, and in no time you are going to testify that Jesus Christ is the same today, yesterday, and forever. Where are you coming from? Are you coming from Northern region? Are you coming from Volta region? If you want to come and spend 2 days, 3 days here, we have a place for you. Then you stay there, then you sleep, then you begin to travel in prayer. And so on the 2nd May, we are meeting at Accra, Medina, Abukubi. Accra, Medina, Abukubi. And at the end of the day, your life will never, ever remain the same. I respond to the name Prophet KB Manuel Ken. I love you, but the one who loves you more is Jesus Christ. Shalom. As somebody can say, if your spiritual father cannot change you, change your spiritual father. Till if your spiritual father cannot change you, change your spiritual father. Hallelujah. As somebody can, I saw for nebeti ase. Me yourself for me what time? In come share there. Nyame fa me so hye nkom papa ko ne deep today bia me ba me person ko hye me kom but nkom hye ne ma na me so no me ankasa me tua no office wo counseling, free counseling me ko ye wanka bibia se me njiwe me nko abia obi a me wo prophetic ministry me sane tie ko me share ko papa me yeso so me ho chiri me me shanko mankofo omudi adanse betimi wuchimi na me ton spare parts eso me o spare parts business enti no de bia me bom pese rade mam nyame tifo bia owo 3 things okita prophetic grace okita business idea afi obra na wase I've been praying na me bom pay me was small boy bi wo papa de na matene ni din but me nya addicted to him. Me who know TikTok so I me share me twem. Me who know Facebook I me share na me twem.
me was off me show to improve myself. I saw for no me make an motiasi. To be small boy, over 2 years, me pay feel or say, Dada, Udaba, Dada, Udaba. Udaba. Nothing, I mean, Billy, what's he saying? Me say, Udaba. Anna, me beside the sister and say, why not? Then Tampana me phone. Na me boy, Udaba, me put up a crack. I'm saying, Papa, we minimum that. Na me start to say, me channel more. I feel me channel more, Mr. Christ. Ujabiwa, Hannah me wada. Et you know, and no man call ye, na me bobo singer, na me deba council, 1,000 Ghana. Me into my ministry, Obian Jemisikata. 1 city cry, mammy. Me bobo singer, Papa, na me be woo. Me be woo, no one can be here. Who's a major way, na me call. Hey, Masaya office was so young, Shaggy. And me, Thursday, Uncle Folk, who me teacher, my son, on my train. Share, minimum, me pay. Share, make a job on a train, some woman, was a matinee, no problem. But who are best who make impact? Will you be with Bushuman? Tuanamona bra. Hey, me be woo, Papa, 1,000 Ghana, me Jebusium, 1,000 Ghana, me baby woo. Diabina me so ye, me be woo, we no, me tasso side and show me old school, I make on. The piano me was school. No, was school more. Secondary school, the piano me was school. Me Tina Sham come as of invited Tama. But the piano was school, me to me be woo, Thursday, no, Friday, and me so they say, headmaster na Pamimu school. What Pamu free school more? That means not all young comes and no young country. Now me say, afa. Yeah, you need your free school more. Monday, me do it to Mama Pet, no be 1,000 Ghana. Hey! Monday, yeah, you need free classroom more. Monday, me do it to Mama. Media, so for Ogyaba dear, or my papa. Ogyaba, and what they are who case, and Yammy case. Now, my cousin, who are a young boy, young girl, who you want to make impact in life. Bushabi mati said to say me bushabi chini mano. Now pesa uku ni media and the one your papa way. Papa way. Papa Monday ni pani chair me 1,000 Ghana. Now me say no, me a business with those papers. My co bank me pay loan 10,000. 2 years in year mommy. Hey. Me mommy me to me shall me sister me second me be my tell say me mama me to me no once me to me go na makwaje me mama ni sika kra hey me ya so for so because all school me bia me dress kama me bia me dress kama but me go dem hu say nyam no boye fifre temi so for because all that was say na me go back what say me so o ma hwehwe ma che na sika no. Well, say Jesus, well, free school more. Me say, oh young come show, oh young country. Manager ne catch me so hwehwe match 2 years in my fight idea me senka. We be some percent na me so me point can say so me 40. Also okay. Papa. Tuesday omo process and Friday no mama me sika. Hey! What was in your to me be any ho. Anna, me person me call Nigeria so go first papers na dia minim Nigeria minim obia. Ghana nyame acha yade. Ghana papa nyankopon de wo be ko chire. Bashum. Anya Ghana hampo mo sanke papa wa Nigeria nka mokra no kwa me bi kwa mo nimpa bi men. Because my administrations were Nigeria, Ghana for Pekasa. I am here saying Nigeria for says so for Beshan come, then Nigeria you say confirm. This is going to me. But Ghana for Pekasa Minya sikani wiye yepe na mebe bom pese me no bia Nigeria wo ota isu na me discover to say Yankopon kwa me na me nko Nigeria me to me ko fa nneoma
ana me this no papa nyame shira me this can ja me wife me the 2000 shamo pa na be faka papa me nim Nigeria papa nyankopo yi bofo mame direct me baby a me konko fa ne ma me ni wukasei se me free akọ Nigeria sani ba na me ko den chen minya sanya media me de dan ya me ko dan mu be kire mo me be kire mo me ko dan fam a condition room estate obi a me free a me nim baby a me ko no me go do Nigeria ne estate house Adam I say yes na just say bibi wa ha afei me ko Nigeria sika ba what to be show mame papa wo ya so la wo se ma betu sika no other to sika gu me so I want to see I want to obuka I want to see me ba na betu sika because business here den ekoso emiriti papa be 6 months 8 months 6 months na me tu ewie me se me baby mpa me koy no ma twa me 80,000 hey na ma senso ntisi ya business sika sam dey fine sika sam ya fine sika sam ya fine fine me am timi hu me na me mu ya sis me na ma mu we dey